Adom 106.3 FM, ɛnɛ yɛ dwoada, sɛdeɛ yɛka no nie. Me professor ɔne ne teaching assistant wɔn atena ase bɔ ase. CJ. Ɛte sɛn? Yesu adom, me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Na kura bɔ sɛ adom nti yɛn ho yɛ ndi nkan bisa no ana ne deɛ woni nsɔhwɛ bi ama no. Sɛ baako koraa ɛhyɛ no ho. A ɔmu ho nkontaa yɛ CJ no, ɔpɛ nnwom to paa, ɔyɛ adeɛ yɛ na ɔpɛ Nyame nnwom to paa, ne gyidie baa na ɔto Nyame nnwom, nti bisa no sɛ ɛyɛ a ɔde ntontom no kɔma Nyame anaa ntontom sɛ no yɛmfa ma no ɔsa yɛ. Ntontom. Ntontom, ntontom no wasoro akɔma Nyankopɔn ɔbɔɔ wɔ. Dabi, ntontom glorify sɛ yɛ tontom obi anamboa, ntontom yɛ mosquito. Na ntontom deɛ ɛnyɛ mosquito. Dabi boss, sɛdeɛ ɛka no nie. Ɛyɛ ntontrom. Nea ɛtoa so no yɛ tɛ r o m. Ntontrom. Ntontrom, ntontrom wɔmfa me Nyame na ɛnyɛ ntontom. Ɛnyɛ ntontom. Na ɔnkɔ keka Nyankopɔn, ɔbɛyare o. Malaria. Malaria bɛkyi Nana Nyame. Na yɛnhyɛ aseɛ, sɛdeɛ ɛka ne nie. Sɛdeɛ ɛka no nie. Metaa te kasa bi yɛsɛ abɔfraba, ɛyɛ Akan kasa papa? Ɛyɛ Akan na ɛyɛ Fante. Ɛno nso megye di sɛ CJ bɛtumi aboa yɛn paa, ɛsiane sɛ sɛbɛ ɔyɛ fa Fante na ɔyɛ fa Akyem. Abɔfraba. Ɛnyɔ abɔfraba Fante. Na yɛ akɔkora anaasɛ ɛyɛ panin? Abɔfraba yɛ wakada bi a akɔdae. Akɔdae. Fante no akɔdae kyerɛ obi a ɔyɛ wabɔ akokora. Wokɔ Cape Coast na yɛka sɛ o meyɛ akɔdae no, yɛba ha no kyerɛ dɛ akɔkora. Yɛbɛka nansan mu na me ne nana mu asi didi nkɔmmɔ na ɔfrɛ me akɔdaa Gyeri, akɔdaa Gyeri. Na kyerɛ sɛ woyɛ akɔkora. Eti abɔfra ba no kyerɛ sɛn? Abɔfra no Boa ba. yɛn. Abɔfra no yɛ nea twii mu yɛbɛka no mmɔtafoa sɛ mmɔtafoa ketewa. Ketewa. Aha. Ɛno no ɛna Fante ka sɛ yɛka no abɔfraba. Mate. Na ɛgya hye anaa? Ɛgya hye o, ebinom sɛ o gyahyeberɛ koraa duru, wokɔ ɛserɛ mu kɔ Afram Plains ne adeɛ a, yɛwɔ gyahyeberɛ na ɛyɛ na ɛmu hwɛ mu paa sɛ yɛka sɛ ɛgya hye a, dwen ho yie. English ni sɛ unintended meaning na ayɛ sɛ ɛgya no atwa ne ho ɛhye no ho. Na emu no yɛka sɛ ɛgya ɛhye serɛ no, ɛgya ahye aduane no, ɛgya ahye Nyame mfa saa ma nanso ɛbaeɛ ɛgya ahye Makɔla dwerebɛ, Makɔla na akyi nanse anaasɛ Kantamanto. Ɛgya anaa Akuapemfoɔ sɛ ogya ɛhye biribi na emu ɛnhye ɔno ara ho, nti ɛbɛyɛ sɛ woka a wode nea ɛtoa so a ani bɛda hɔ no bɛtoa so, ogya ahye man Kantamanto. Monka sɛ ɛgya ahye. Ɛgya ahye kɛkɛ, ɛgya ahye deɛ bɛn ahye ne ho anaasɛ ahye biribi. Na obi sɛnde me na obisa sɛ yɛmmoa no, yɛwɔ traffic light, Akan kasa mu sɛn ne yɛka no? Sɛm dada meka sɛ ɛnyɛ sɛ yɛnim no nyinaa o, yɛ nso so yɛ facilitators. Ɛtiefoɔ mmoa yɛn. Ɛtiefoɔ mmoa yɛn. Mate pɛn obi bɔ odin bi ma yɛn nyinaa sere yɛ Oh, I a see. na m'ani afiri so. Ɛte sɛ fridge yi, Nyame fa ne kra nsi yi, yɛn nua bɛbɛyɛ adwuma wɔ Ampadu kyere. Ɔse sukyerɛma adaka. Ebi nso frɛ no sukɔtwea adaka. Ha, sukyerɛma ne sukɔtwea adaka. Obi a metaa te sɛ ɔka ne sukɔtwea adaka paa yɛ Obiri Yɛbo Afɛntɛmfrɛ. Obiri Yɛbo Afɛntɛmfrɛ. Ebi wɔ hɔ a yɛ Sukɔtwea descriptive. adaka. Ɛsiane sɛ na ɛni yɛn ha, ɛbaeɛ no na yɛ describe no wɔ kankasa mu. Ɛtaa yɛ words bebree kakra sɛnea ɛbɛyɛ a ani bɛbae. Metie. Na obi nso bisae sɛ Akan mu ministry sɛn na wobɛka no? Asoɛeɛ. Na nea nti a ɛyɛ asoɛeɛ ne sɛ, mensan mfa nkɔ English no mu na mede wo aba. Ɛyɛ depo. Arekɔkyafoɔ ne wɔn wɔ wɔn kuayɛ, nkunimdie a wɔn bɛdie, wɔn haw ne adeɛ nyinaa, wɔn de bɛsoɛ ministry no. Asoɛeɛ. Education nso so, wɔn a wɔn kyerɛ adeɛ, wɔn a wɔn sua adeɛ, universityfoɔ ne adeɛ nyinaa, wɔn nsɛm ne adeɛ nyinaa, wɔn de bɛsoɛ wɔ ministry, education ministry. Nti ɛyɛ asoɛeɛ. Mo nti yɛde nnɛ deɛ no bɛsi ɛberɛ no nti na sɔre yi menim sɛ ɔpanyin. Papa, ɛnora obi de. Oh, na yɛbisa w'asɛm anaa so bisa yɛ asɛm? Ah, na nka wobisa m'asɛm. Sɔre yi sɛ naano na. Asɛm na nkyɛ wankɔ ankɔyɛ. O meyɛ daano ma ama mmuaeɛ a anaa. Wo certificate bɛkɔ fam o. Papa, na obi sɛ zip. Yɛka no Twi mu sɛn? Menim. Meka sɛ menim paa na mboa. Eti atiefoɔ mommoa yɛn. Trouser, ɛne mpo deɛ ɔbaa ne barima nyinaa ɛhyɛ trouser. Trouser no, nika no, shorts no, zip. Ebi wɔ koraa shirt koraa na bɛti so a zip da hɔ. Zip, mommoa yɛn. Nyame adom a Wukuada. Mommɛsɔ yɛn mfe na ɔbaakofoɔ nkyere damfoɔ. Dase.